say mo yi sika free nkofo account mu ene say mo wi cars e ba beton no. No, opejuju nso. Opejuju obia obe defraud no. Or defrauding crop so physically. Or you know what is a pilot. But on your pilot to me share atade to say pilot no akot na airport. O condition no describe my condition here there condition pattern. It's cancer stage 3, breast cancer. Breast cancer stage 3. Anya bia wo matwa onofo no anase omo try say on betumi maltreatment. They have already cut off my breast. 1 or 2? 2. Both the 2. Abusia yenua ba ya oda hoya ni picture etwa gui. O Germany kromu a. Na enna woni enua ba makofi adoma woni e grant interview bi. Na o pa kire say wonya cancer. Na cancer na alidi no ama etwa no fumi enu nyina de afiri ho e o Germany kromu ase. Na kwan be na fa so a yenua ba no etimi nya sa cancer na etwa no fumi enu nyina agu a atu agu. Say oguso atiase a doctor for pa kire say na life no ay 50-50. So be live and also be wu. Se nua ba ese waye bone nti oba abonten abekra no musem se na ebe ya bibia to no a wasere bone fa child awie na ewu beka se edebe kwan na be na fa so nua ba yi wo so oba aboto pa chewo was patch se ba ko tire no musem na asere be kono ma min brief no kakra mye de enkyerɛw ewiase ebia bone bia bedi no ho akatua ede wanim etwen kama enti ebia kama ana allocate ye nua ba yi kama ana ache nua ba yi na alidi na mananya sa cancer no aye twa no fo atogu oso wa futuo pa e de ma Ghana fo ema nyina ene wiase ma because okodi sika chi o ma brante bi yusu no ema ni wie sika akese de ma no e wie stolen cars o te so mu wie cars ene car no ono sabi o ka se bi o rent car na no ma wie car no afa kuti kwan bi so aye forgery paper no ma shepo e de ko o my Ghana mu o ma yensa ne o ma no na afraid the boy no asisi no na boy na asisi no eho ana afede nua bai wo se elidi no amasa bio stress and no ma wawurawura mu no ye say de cancer and say wanya etwa no fo na no fo na etwa no ye say yakoto agu anasa akoye dey ansa na beti ba bia no fo no ehyehe no meka fo tap send eda ma tap edwuma de ku a o maso yasene use app na use promo code na eye adwene pahin bogum na benya discount kama what I say Anasbo enterprise we you people ide the amount testing roofing and steel trusses so a board down so ide the amount just as cement pebi na fa siw dan abusa yengo tie eye yenua ba no conversation between ono ene e braku fiadoma ye ba mbota dwempan nka ene fire eja tatuo Yare sabia the enti oda yare sabia eno achi no ensem bi ono ankasa kire se nyema bi a oyeye a opese oka ansana se nyambe hu ni mobo a wa hu ni mobo ana sempo se koba se baabi a wadu no fi no be free mu a at least watimi anya adwene mu fan ene akoma fan na watumi atoa obra kwantu no so even yebe mu akwaba. Hello. Me sure wani ma me hu se obre pa on. Yes, I'm in pain. Oh. So see I find out day. In the hospital. Oh, okay. O condition no describe my condition here there condition pattern. It's cancer stage 3, breast cancer. Breast cancer stage 3. Anya bia wo matwa onofo no anase omo try say on betumi maltreatment. They have already cut off my breast. 1 or 2? 2. Both the 2. That is it. And what are the doctors telling you? That maybe it might be good again. Maybe. What are the chances? It's 50-50. 50-50. We pray God intervenes because to have both breasts amputated, that is quite serious. So tell us, what you say issues be or what say oka na oho eto. Yes. Yes. Ada osi so abrabo a wo boy ye na wani anyi ho a wo pese oka ana se ede empoti na wo pese oka cheye.
I want to warn the youth. Oh, okay. Ivan, won't mean country crown. Me to make up, but I wanted to do it in English so that everybody will hear me. Okay, and I am from Frafra. Yemi kanye in brief, ewo chimo area na ya English one, just for a Okay. platform sake. And teacher, and also opesa the year futuro, the Emma Bununo. Yes, sir. Yeah. Okay. Yes. Anything, yentio. Usi for now follow Sika. Ube ended up like me. Ube lose a lot of good people. I don't follow Sika. Share kakra se be ya because Sika nso de yesi etumi ya de nyina nti obi a epesika. Kwan ben na wo de no fa so a wo de ye afutu. Me no, me started my life. Me started no very good. Na me ye my juma. Na abranti bi ba me. Ma kwan mu. Na abranti no ba ma kwan mu no. Na onye papa. Ɔkyerɛ me nneɛma bɔne bebree na me ne no yɛeɛ. Nti meyaree no na ogyaa me. Ogyaa me hɔ. Na afei de me ne no nni contact. Ni ma bone ben no Kind de wo of ni ma bone ben no de wo ye ya o de wo ye ni ma bebree. credit card fraud, bank fraud, cars, stolen cars. Kwan ben so no o ye ne san. Bank no onya list from banks na wahwɛ sɛ ayɛ sɛ nea ɛwɔ wɔ account mu na wahu na ɔno watransfer no akɔ different account mu. Enti Stolen na wo cars no nso ɛyɛ rentals. enti wo ka se no wa transfer a role ben na wo play wo. Me nana mɛyɛ a mefrɛ wɔn. Wo frɛ hwan? Mefrɛ banks no ma no na mahu balance no. Kyerɛ kakra fi sɛ ɛbɛyɛ difficult sɛ mɛfrɛ bank bi sɛ mpɛ sɛ mehu obi balance na bank ne bɛka akyerɛ me. Kwan Bank bɛn no so? bɛka sɛ because mekita onipa ko ne din, ne full name, ne date of birth, ne biribia. Okay. Anti questions na wɔbɛbisa no nyinaa no wowɔ answers. Yes. Na ɛyɛ Ghana banks anaasɛ banks wɔ he? International banks. Oh, okay. Ɛnyɛ Ghana banks. Enti sɛ wohu balance na ɔyɛ dɛn na transfer? Ohu balance na wama mafrɛ na wama frɛ na mayɛ me ho te sɛ meyɛ nipa ko no na bank details na ɛyɛ me dea na ma transfer sika na maka kyerɛ nso wɔn transfer sika no nkɔ account wei no mu. That is strange kakra because menye ne sɛ bank bi bɛ transfer sika without client no physical presence. Just a bia nipa no any more special arrangements to some extent. Most of them are this arrangement. My friend online banking no wotumi yɛ. Okay. Enti na mo ye den ehu sɛ we ayɛ ne deɛ we nya ne deɛ na mo atumi afa so agisika no. Na mewɔ list of people ɔma me list no na wama me date of birth ɔma me ne biribia because that's what they mostly ask. They will ask you date of birth, where you were born, how old are you, and with telephone number ne where you address. Okay. Onya no he. Ɛno me ndi menim baabi a wonya ade no ndi menim. Okay. Uyi no to nkyɛn a car rentals ya no so na oyɛ ne sɛn. Car rentals no de me car rental for na wa rent car na ma rent car na ma no wa ship akɔ Ghana. Hey. We nyina no sɛ na wonnim deɛ ɔde wo yɛ. Na menim I got to the point say na menim but beginning de na menim. Ahyase ne But deɛ now na it's too wonnim. late. Na Then wonnim ho shall hwɛ. send you nothing. Uyi no to nkyɛn a ɛdeɛn bio apart from sɛ mo yi sika free nkɔfo account mu ɛne sɛ mo wia cars ɛba bɛtɔn no.
No, opejuju nso. Opejuju obi a obe defraud no. Or defrauding crop nso physically. Oye no what is a pilot. But on your pilot to make sure atade to say pilot no wakotna airport and I'll drive around and with the pilot suit. But on your pilot. Wow. No, ultimate the year him for ultimate the year then. Ɛno no obekyia mmaa bi mmaa a wɔwɔ sika na wɔde fraud wɔn men that have money na wɔde fraud wɔn ne nyinaa nso ɔde juju ɔpɛ juju paa. Ɛhɔ no nso no hwɛ mu kakra like ɔyɛ ne sɛn yɛnam juju nti ohyia wa na de ama no anaasɛ sɛn. Baabi ohyia wɔ asa ɔno no wayɛ no tete pilot nti has everything nti ɔno kasa na waka kyerɛ sɛ ɔwɔ business bi a ɔpɛ sɛ ɔno yɛ ɛnyɛ that time no ɛnyɛ sɛ ohyia wɔ ano waka ho. Ɔma mmerɛ mu kakra ansa na wama wo sa wɔfa no nti wo nso wodwen sɛ pilot deɛ sɛ ɔwɔ sika nti wode wo sika ma na ɛyɛ safe. Wonim atitufo bi ɔde bi ayɛ wɔn. Minim nkurɔfoɔ ɔde ayɛ wɔn. Ɔmo yɛ aborɔfo anaa Ghanafoɔ? Ghanafoɔ ne aborɔfo nyinaa. One guy ɔde yɛ no ɛno deɛ ɛfaa me so na ɔde yɛ no. Me na ɔde sika gyaa me sɛ nka menyɛ ade ma no but saa time na me ex ne baeɛ. Odo, me ko kurom aba o. Na mpato ko edo he ma. Me wo fa bie mo se me nsa ni ni sika wo Ghana. Ma me na so wo fa nsa ni sika ni kwa so ko kurom. Na ma ye ne dey. Tuna fi na send there. E kwa bet na me. Me announce tap nka. Dia. Tap send. Na no so ye dia. Apo aba obi ada no dugu ne phone so. Na wo dey register the send sika kofi. Ayente na hwe. Sir. Na wo kwa bo ko trace ka extra. Ma me srew. Me kan for tap send amount. So you so iPhone and also betam no akọ App Store. No download the Google phone so. Android phone so no akọ Google Play. No download the Google phone so. Me srew. And I will send this also me srew o first transaction be no. Wo so wo hia promo code. No so ba adwempanye ne. Adwempanye ne e da gu. Yes, ntimpacho. Wo bogu ma wo Europe nko da wo benya €5 free. Before the some party for. Some can tap send at amount. Oh, America to send Canada, dear. Hey, ma'am, $10. To Miss Now, man, how about one for say, and quite wanting to be a so pay. Maxi Pacho, who Piaram no echo. Someone come up wanting them. Download is a sea at a fee in Pacho, not relaxing. No one's Pio wanting. Be me who said, no, I wanting. Mammy, now, dear, I am the company said, first one almost a credit card and come on. And that dear tap Polar Mountain was a decam for a bit more. Was it who shoot normal bank card? What you mean register? SMS Asɛm de atadwe yate de to tap a ba ama hiafo say send this can go Ghana na rate no so come yenche me dia mama me sraw me ka fama on say wani age me anu ni me ro ye bad power and tentem to me sraw promo code bogum na ho hia me adempine I nanya €5 free I no more Canada so in US so benya $10. Oh, say your day. I am a daddy for the only seven. I na tap here come. Tap send abusia rate mo hene. Adwempa hene otwa supre kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu odi putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi